Sɛ wote wiase na sɛbi baabi a ɛhɔ nyɛ no, sɛ yɛnkɔ hɔ. Na sɛ yɛto aduru a, wobɛyɛ dɛn wɔ hɔ? Under normal circumstances, sɛ baabi a wofii sɛ yɛku nipa no, wobɛyɛ dɛn wɔ hɔ? Sɛ ebia obi obi ayɛ biribi akyerɛ no. Obi biribi na ɔyɛ kyerɛ no, ɛyɛ hwan a? Da biara yɛ obi. Menka sɛ asɔfoɔ nni hɔ anaasɛ adiyifoɔ papa nni hɔ, but atorofoɔ no susu gya gu mu, susu tu mfuturo gu yɛn nuanom bi ani ma wɔgyina baabi a na wɔgu adwuma no ho fi. Meanwhile nso adwuma no wonyaee. Nti sɛ woma w'ani beree na woyɛ adwuma den, wokɔɔ so a, enti koraa woabɛka sɛ obi to adu. Wokɔeɛ no a wogyaa adwuma no hɔ no a wogyaa hɔ kɔeɛ no, hwannom na ɛsɔɔ mu ma ɛnnɛ woaba aba abɛyɛ bie? Nti yɛn a yɛgyina adwuma no mu ara ma ɛnnɛ moakɔ aba a mose ba bɛyɛ bi no, yɛ deɛ adutoɔ no ntumi yɛ anaa? Sɛdeɛ obi nto wo bi. Obi nto me bi ɛ? Ɛyɛ hwan a? Obi bɛn? Deɛ ɔtoɔ no, ɔmfa ne telephone number ma me, mepɛ sɛ ɔto me bi na mehwɛ adeɛ. Nti wonkɔɔ baabi a, wobɛhunu sɛ obi de wo akɔ baabi anaa? Next. Aberanteɛ, akwaaba. Ei, anaa kasa no ayɛ lost in translation. Ayɛ ka. Doc, fakyɛ me why? Where do I even start from? About 3 days ni, Doc, me ho nsisi me ho so. Me ampaa, m'aduane ketewaa bi, me prepaid asa. Wɔhyew paa, fifiri firi me. My eyes on squeezing me. M'ani so gye. My okay, my okay. Why? Ah. Symptoms ni nyinaa kɔ. LemFi adaworo ma. Just like that. LemFi deɛ, number one money transfer app o. Canada ka ho, US ka ho, ansa na UK nsosofoɔ nso ka ho. Ɛno ara na wɔde ma ne abusuafoɔ ne adɔfo no mu nyinaa sika. Wobɛkɔ akɔyi sika no wɔ hefa? Ɛyɛ direct to me momo so anaa me bank. Na saa app appfoɔ yi aba so yi, ɔmo nte wo sika yi bi ntia so? Yɛnte wo mo hwee, zero charge. Ah, aberanteɛ, na wokɔ mo ba na etua session ama wo? Best rates, zero transfer charges, and unbeatable exchange rates. Direct to Momo and banks in minutes. No need for therapy. Eti na adwuma no gu so a ɛkɔ so na kɔnfɔ colleague ɛwɔ set no so. Kɔnfɔ. Mede hyɛ. Na sesei no. Yehu ase yehu no sɛ deɛ Kumawood no is back. Oh yeah. Wogye tum sɛ Kumawood is back? Sɛdeɛ ɛteɛ no, adwuma no ɛdɔ mmom ɛna aba back. Adwuma no dɔ mmom na aba back. Adwuma no dɔ mmom na aba back. Adwuma no deɛ, ɛwɔ hɔ a yɛ struggle nkakrakra sɛ Nyame ɛbɛma ne nsa so na emu dɔ a yɛn nso yɛde yɛ no ɛna asan akanya ne ho bio sɛdeɛ na ɛteɛ first no. Nti wohwɛ mpanyinfoɔ a wɔn dii kan ma a yɛbaeɛ a wɔn soo mu ma adwuma no pagyaeɛ no, ɛnnɛ Nyame adom, obiara de ne ho ewura mu ama adwuma no asan afa ne ntoma pa afira. Nti nokorɛ nie, me deɛ, I'm really proud and I'm very happy. Meyɛ very happy sɛ ɛnnɛ yɛhunu yɛn mpanyinfoɔ a yɛsua a wɔn hwɛɛ wɔn na ɛnam wɔn so nti ɛnnɛ yɛtumi ɛsɛ ebie no, wɔn nyinaa baba. Nti adwuma ne dɔ no asa akanya ne ho gidigidi. Ɛsɛ sɛ wohu biribi sɛ yɛakyɛ sɛ wokɔɔ set so a Kyɛ sɛ woba akura bi ase sɛ a yɛkɔ wohu bebree sɛ no akyɛ na deɛ yɛbɛto yɛ ama mahu sɛ Ghanafoɔ afe yɛn na wɔn da so dɔ yɛn na obiara ɛbɔ mpaeɛ sɛ wɔbɛnya akwanya a adwuma no bɛsan afa ne ntoma pɛ fira bi kɔ. Da biara meka sɛ kɔnfo bɔne so ɔman ne mmɔ a ɛbɔ a wɔte mu bi sɛbi stress ɛwɔ ɔman yi mu, ɔhaw a ɛwɔ mu no, obi anya yɛn yɛ sedeɛ yi bi anaa wɔanya sɛdeɛ ɛbɛsi ama no asere a yɛ ana awerɛho. Ɛno nti yɛbaa yɛ sɛdeɛ kuroma heman kuro wɔn agye yɛ fɛ so no ɛni gye kɛkɛ. Kyerɛ sɛ wɔn mímí koraa mi kɔɔ sɛte so hunu ɛdɔm sei ɔn sɛ short skit ne deɛ wɔbɛsɛ etwa ne mantamu mantamu, nhuhu nkɔla koraa sei so ɔhunu na yɛkɔɔ downtown, kɔɔ village anaasɛ yɛkɔɔ yɛ local no, yɛ local movies no mu n'ankasa no bi sei no akyɛ. Nti wohwɛ wa wo sister Emilia Bobe, wohu ne sɛ ɔsu osini mu paa. Mesi mi hu ne nisuo osini mu afeefi a na ma fi mi nua bɛɛ yi ɛnam sɛ wei ɛne the love of Kumawood. Sɛ ɔdɔ no ni hɔnom a, the character no ntumi appear ma ne nyɛ yie. Nti I am seeing that love na ne yɛ wɔ ma industry no back. Woka love asɛm yi deɛ, ma quick one, ma mefa wei nhyɛ mu. Okay. Ɛnkyɛ bia na Portia Sare ɛbɛka nsɛm bi. Na wo sɛ Elom nso aba aba bɛka. Kise na woni nso aba bɛka bi. Eti wo picture ɔdɔ yi, don't you think sɛ saa deɛ wei nso ɛbɛsan yɛ another problem? Ɔmo ka sɛ me ma adwene nkɔ so. Asɛ ɔmo ba ahye Portia sɛ ɔnka na no ntum. Ɛni kwan sɛ ɔnkyɛ nipa koro a ɔtoo n'aduro. Oh, ɛno deɛ sɛbi ɛɛ ɛna medi kan kaa sɛ kɔnfo bɔne sɛ ɔman no mu a ɛbɔ a wɔte mu bi. Sɛ wote wiase na sɛbi baabi a ɛɛ ɛhɔ nyɛ no sɛ yɛnkɔ hɔ. Oh, okay. Na sɛ yɛto aduru a wobɛyɛ dɛ wɔ hɔ. Under normal circumstances sɛ baabi a wofii sɛ yɛku nipa no wobɛyɛ dɛ wɔ hɔ. Sɛ bi a obi obi a biribi akyerɛ no. Obi biribi na ɔyɛ kyerɛ no ɛhwan ya? Da bia yɛ obi. Enti ɛbɛgyae obi sei obi sei akɔsi da bɛn? Yɛde yɛn ho bɛto asɔfoɔ nom bi so. Menka sɛ asɔfoɔ ni hɔ anaasɛ adiyifoɔ papa ni hɔ, but atorofoɔ no susu gya gum susu tu mfuturo gu yɛn nuanom bi ani ma wɔgyina baabi a na wɔgu adwuma no ho fi. Meanwhile nso adwuma no wonyaee. Nti woyɛ adwuma wɔ baabi na asɛm bi asi wɔ adwuma no mu a, wonni kwan sɛ woba abɔnten bɛka. Asɛm bɛn na esiiɛ? Obi atu n'aduro pɛn. Ɛyɛ hwan ya? Ɛyɛ hwan ya? Kumawoodfoɔ. Ɛyɛ Kumawoodfoɔ na emu hwan? Ɛno ne asɛm no. Ah, mumia nyae tokrodo tokrodo hwɛ. Metena kurom hɔ anaasɛ m'ani firi adi a m'ani firi adie. Menhunu sɛ sikani biara bɛgyina media ne so akɔmpleni sɛ ne fie bɛ yie yɛ no anaasɛ bi obi ato ahiafoɔ anyɛ kɛfo a ɔho sɛ ahiafoɔ anyɛ kɛfo a mɛto wɔn so ntasu kɔkɔ ada na kɔɔdoɔ ma yɛn ho san saa mehunu sikani a wɔkɔmpleni sɛ bɛyifoɔ yɛ no da yɛnea nti sɛ woma w'ani bere na woyɛ adwumaden ɛna wokɔɔ so a nti kɔɔ bɛka sɛ obi to adu Wokɔɔeɛ no a wogyaa adwuma no hɔ no a wogyaa hɔ kɔɔeɛ no, hwannom na ɛsɔɔ mu ma ɛnnɛ waba aba bɛyɛ bie? You left the work. Hwannom na ɛsɔɔ adwuma no mu ma wakɔ a woba bɛyɛ bie? Wobaeɛ a wosan ka sɛ aduro wɔ mu no, hwannom na ɛsɔɔ adwuma no mu? Kɔkɔ na ebinom nso wɔ akyire wɔn yɛ. Na ebinom wɔ akyire wɔn yɛ. Adwuma mu deɛ yɛn nto wɔn ado. Nti yɛn a yɛgyina adwuma no mu ara ma nnɛ moakɔ aba a mo sɛ bɛbɛyɛ bi no, yɛ deɛ adutoɔ no ntumi yɛ anaa? Sɛbi obi nto obi. Obi nto me bi ɛ. Ɛyɛ hwan a obi bɛn deɛ ɔtoɔ no wɔmfa ne telephone number ma me mepɛ sɛ ɔtom bi na mehwɛ adeɛ. Menka sɛ biribi ne wiase but abrabɔ no wobɔ a focus, concentrate, work hard. Ɛnyɛ adwumaden na ɛma adwuma yɛda so agyina a anka ansa mmerɛ yi industry no anka wai wagyae wei agyae magyae obi agyae a anka hwan na ɛba bɛyɛ bi ama obi nso ayɛ bi. Asɛm a wɔbɛka yɛ wohu sɛ ɛbɛboa. Ɛbɛboa wɔ kwan bɛɛ so. Sɛ bi a ɔyɛ saa na obi tu aduro kɔ obi gya aduro tuo sisi ya. Na hwan na na ɛtu aduro na hwan a? Me me no me me hu de. Ɛno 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 na me. Hwan na ɛtu? Wontumi wade aso kahyire nyɛ hwan na ɛtu aduro no? Hwan na ɛtu aduro no? Na sɛbi wote hɔ na woankɔ baabi a nti wobɛhunu sɛ obi wakɔ baabi. Okay, mo sɛ director fɛ ɔsɛ yɛ kɔ hyɛn hɔ. Mɛ ti yɛ kɔ nyɛ de nkɔmɔ no kɔ. Ɛɛ wɛ ne. Ti wonkɔ baabi a wobɛhunu sɛ obi de wakɔ baabi anaa? Wɔn sɛ saa kasa bi sɛ no ɛsɛ ɛsɛ adwuma no. Ɛnyɛ. Ɛma obi kura pɛ sɛ ɔyɛ. Ɔhene ɔhene baabi a ntawantawa wɔ hɔ. Sɛbi maame baako koraa yam mma no. Ntawantawa wɔ mu. Ntaafoɔ koraa wɔ ntawantawa. Mhm. Ɛwɔ baabi a mhm. anka sɛbi yɛ politicians koraa nsɔre ntia wɔn ho. Adɛn nti na nka yɛnyae NPP mu wɔn ntena so na yɛse NDC mmra power na yɛnhwɛ ne bɔberɛ. Baabi a challenge wɔ hɔ na baabi a nso a challenge ni hɔ no nkunimdie ni hɔ. Mhm. Wonya challenge a ɛna wohunu sɛ whatever you are doing no woyɛ adeɛ anaasɛ wonyɛ adeɛ. Yes, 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 na me director a ɔtete me Theophilus Amoaben Batman virus virus wɔka asɛm bi kyerɛ me ɔse sɛ wonnuru baabi a mhm. wonya nsɔhwɛ da. Oh, okay. Ah, sɛbi deɛ wɔda fam no ɔno wɔde ahweaseɛ yɛ dɛn Ɔda hɔ dada. Enti sɛ wo sɛ obi reto adu deɛ a na wokora ma w'ani nye sɛ obi ato adu. Obi ato obi adu na ɔma n'ani gye. Kɔmfo asɛm Na wɔ obi a ne ato n'adu. Kɔmfo yɛ sɛ sɛ dɛn kyɛm firi nsuo bɛka kyerɛw sɛ ɛɛ tilapia ɛne salmon ɛbɔ liga ɛnyi n'akyi nye because ɔno na ofiri nsuo n'ase ba. Enti ɛyɛ hwan a? Busa no ma me busa no sɛ ɛyɛ hwan. Mebisa me nua baa no sɛ mesrɛ no. Hwan na to n'aduru? Hwan na to n'adu? Na sɛ obi to n'adu nso ampa ma yɛaka akyerɛ no deɛ a ɛneɛ mesrɛ adwuma no Ɔnyan nto hɔ na yɛbɛku no. Because wasan ɛba abɛyɛ bio. Wasan ɛba abɛyɛ, yɛbɛku. Mesrɛ wo, me deɛ, me me nua baa no, medɔ no dodo. But metu ne fo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔnwu. Mhm. Ebi a first one wanya otiri adidim. Mhm. Enti kɔpɛ biribi foforɔ yɛ. Mhm. Ɛnsa mfa wo ho mɛwura mu ma obi nsa mɛ. Ebi a this time no wonya otiri ne dim. So ahunu. First one wanya ɔtɛ di na First one wanya ɛna wasaba a wɔkasa yi. Second one ɛdi a wontumi nkasa biem. Etu ofi si ɛbɛto adua. Stay back. Mm-hmm. Na man, I don't know the reason why amanfoɔ ɛde na ɛde saa asɛm na ɛtage ɛyɛ Empress Nana McBrown. Sɛsɛe. I don't know. Because na Empress bɛsi mu sɛe. I don't know. Na sɛ ɔno ɔbɔ ne bra obi a ɔbɔ ne bra na ɛdeɛ nti ada Empress na ɔsɛ wato ne dua no. I don't know because eh, media no eh, create some insinuation. I, don't, I think they should be very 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 careful. Because asɛm no kɛ wɔamma obi adi. Ah. But wokɔ internet no so a wɔn de asɛm no to wɔn ne picture to a I don't know why. Nipa mama biara ho ahi Empress ti wei baabi a Nyame ahyira no aduru no woyɛ dɛ korɔ ntumi ntwene mma fam. Enti sɛbi bloggers a mo nso so mo mo pɛ nsekuro na mo mo pɛ asɛm ma yɛ nua baa no ɛnyɛ adwuma kyerɛ sɛ ɔtoɔ no wo wɔnwene wo ho. So ahunu Nyame koraa saa yɛ wadom wo sɛ didi ne din ho. Enti wo koraa ne ne din no a wodidi ho no wanka ne ka pa na wammɔ ne din pa a, Nyame koraa san nnome san ba wo so. Wonyini sɛ ɛyɛ Portia ne come back no, ɔpɛ sɛ amanfoɔ hu sɛ wasan aba back na ebi ɔmo ano bɛka saa asɛm no. Na na asɛm wei a woka yi, na ɛsɛ sɛbi wo sɛ adwuma no aduro wom, enti woma adɔfoɔ no a wɔn wɔ dɔ wɔ adwuma no mu no akɔ, yɛnhwɛ wo nko anaa? Ne nti wo yɛhwɛ wo no, wo nko ara no yɛhwɛ wo a, industry no bɛtumi apagya? Dabi dabi dabi. Sɛ wowɔ saa mentality ne sɛ woka to create impression and attention to yourself deɛ a, ɛnna you are totally wrong because wokaeɛ no, waka ama obi a wɔwɔ adwuma no mu ho dɔ a nka ɔde bɛhwɛ wo wahwɛ me no, wo pam no atwa no wɔnhwɛ obiara. Nti sɛ adwuma no aduro wɔ mu no, sɛ sɛ hwan na mmɛhwɛ yɛn? Yɛnsia ntomago nhata abɔntene. Oh, okay, asɛm no no. Efi ɛhene fa adwuma bɛn na problem nim? Okay, yeah. Adwuma bɛn na ntawantawa nim? But esiane sɛ yɛn yɛ deɛ no yɛ kasa nti, yɛn na yɛnim kasa na da biara yɛsɔ kasa mu a ne yɛabɛka sa. Because the ade baako ne sɛ ɛɛ mo sɛ de mo kasa mo a mo de twi act no. Sure. Ana times etu bi a mo ho ahomete kakra. Of course. Because o nkɔte na ade aboare egyina baabi ɛyɛ sei o hu Jackie Appiah sɛ. Wɔn mu deɛ yɛto wɔn adu no bi enye yɛ ana. John Dumelo sɛ ɔ ɔka sɛ yɛabɛtum aduro na emu nyɛ mente bi saa da. Ade na sɛ mo na ade biara. Ɛɛ sɛ yɛnsua deɛ. Wate aseɛ? Yɛne a yɛde twi ate no, yɛ akɔyɛ one way style. Oh, okay. One way format, one way setting. Mm-hmm. Yɛn ka biribi na ani mmra yɛ ho. Oh, okay. But sɛbi, ɛnyɛ kyenkyena by force sɛ fa dirty act make fame. Ɛnyɛ kyenkyena by force. Ɛnyɛ kyenkyena twan sɛ ka asɛm bi a ɛyɛ fi na ntrɛnde na fa pɛ fame. Nyame nhyira ne ma nipa yɛ ɔdefoɔ. Ɔbrɛ adwuma, yɛmfa bi nka ho. W'abrabɔ te sɛn wɔ adwuma no mu? Wo suban te sɛn? Abrabɔ bɛn na wotim? Ɛno na Nyame hwɛ so de hyira nipa. Hɛ, wopɛ a ka sɛ ewiase mu nipa nyinaa nnɔ. Sɛ ɛmfiri ɔsoro amma a, bra, ɛyɛ ɔbrɛgu adwuma. Ɛnyɛ kasa. Kasa yɛ mfenama. Deɛ Nyame aka na ɛbɛyɛ adwuma, nyɛ deɛ nipa aka. Nyame na ɛbɛhyira nipa. Sɛbi, enti yɛn nom binom kɛbaa ne sɛn? Ɛyɛɛ dɛn? Ɔhene, mom yɛ mmoa na adwuma no mpagya. Yɛbrɛ o. Mhm. Yɛbrɛ. Yɛ struggle for this work to come back. Mhm. Yɛ te so. Yɛnya boafoɔ. Boafoɔ ni hɔ. Boafoɔ ni hɔ. Na mo sɛ ka nsɛm. Characters no yɛn nea na yɛsa agɛda yɛ sika kakra. Sika no mu kura bi ni hɔ. Mhm. Sɛbi yɛkɔkyinkyini kɔyɛ yɛyɛ program ne yɛ MC kakrakra ne asan de aba aba bɛtwa sɛdeɛ ɛbɛyɛ adwuma no ho dɔ bɛsa aba back. Yeah. Yɛ try wei nyinaa wo se da nti wo no sese a wo no yɛto adu a wo sɛ bɛyɛ bi na wo sɛ bɛgu adwuma no ho fi wo nso so a wo nko ntumi mpagya adwuma no nyina hɔ. So why do you sit down and try to say wo bɛma adwuma no animonyam aba fam na wo deɛ wapagya? Nti wei baa saa no mo a mo ɛfa sɛ mo actors mo mo ho mo ho no motumi yɛ mo adwene sɛ mobɛfrɛ no na atena ase akasa adwuma no obiara de ne ho sisi a obiara de ne ho oh Sɛ ɛnyɛ sɛsi a sɛ yɛkasa yi a yɛkasa yi me ɛyɛ freedom of speech. Okay. Deɛ meka te aseɛ. Mm, mmara biara ni hɔ. Mmara biara nkyekyere wo kasaa ho. Mhm. Yɛwɔ freedom Ghana koraa no ɛyɛ freedom of speech. Okay. Enti waka n'asɛm. But it is up to us sɛ yɛbɛka nokorɛ wom ne aka deɛ ɛwɔ sɛ nipa hu no akyerɛ nipa. Na mmom no ɛnyɛ kyenkyene atwan sɛ waka asɛm no yɛnkɔyere no. Yɛni ɛyi biara wɔ ne so. Ɛyɛ ɔno ne deɛ ɔno ne fili. Ɛna me me mepɛ sɛ meka ma obiara te aseɛ sɛ biribi wɔ wiase deɛ nanso so woma wo ho kwan a yɛsɛ dua ma ne ho kwan na ɛwoɔ ɛdɔle no wabrabɔ na ɛbɛkyerɛ wote hɔ na wofiri sɛ wotene wɔ nyame anim a mhm. ɔhene wonsuro wonsuro bu ɔbonsam nneyɛɛ wonsuro akukura hweaseɛ na wonsuro sɛbi asorɔkye a ɛrebɔ ba because wonim wo ho pefee sɛ sɛ nnɛ wowu a wowɔ ɔgya kɛseɛ bi nsam a wokɔ akɔ akɔda so where is what is your fear wo fear ne ne deɛ hene mm-hmm. Deɛ na wosuro? Me metuo me wu nnɛ. Me me wu sɛ wo a woku me no wobɛka ha anaa? Mhm. Ɛno nti memfa saa adwene wei nka me ho madwendwene koraa ho. Wahunu? Memfa saa adwendwene wei nka madwendwene ho. Ai, adwuma no ne ani abere no. Yɛtra adwuma no nkɔ soɔ. Nyame yɛ meda ase. Comfort to gospel. Ah, wate. Christ Redeemer ne CAC Nyame. Ah, ɔmo ara na mewɔ. All right, we are on set on Emilius Hour nti Comfort Kolege ne set so ne yaba no. Mm. Director Theophilus Amoaben virus. Me director no no na tete me. Ba won sɛ wakura ne mu nso akyɛ. Post video bi obi pɛkyerɛ sɛ with director virus no kuma betumi asan ba back. Oh yes. Amanfo sɛ yes. Na sɛ back. Wabɔ adwuma with this particular job no deɛ sɛ adwuma wei nya tɔ abɔnten. Wo deɛ waa hwɛ you can imagine. Ɔno ɔyɛ director o. Mhm. Bisa sɛ adwuma no tɔɔ fam no. Mhm. Directors akuku dam akɛsefoɔ nyinaa gye sa. Wɔsa dane actor. Ah, Baakofoɔ one man standing. Ɔdirect no ɔsa. Báwo sɛ ɛtɔ de bi a ɛɛdɛn mo sɛ coach bi wɔ hɔ a players no mu yɛ den a coach. Wɔn asi park ne so ɔsa akɔbɔ. Ebi na ɛ Batman yɛ yɛ no. Ɛna aboa aboa. Ne na mi kɛn sɛ saa nipa wei de hyɛ ne tirim sɛ yɛto adu a enti no wɔbɛyɛ da aba aba bɛsa hwɛ baakofoɔ o mm. wɔno a wɔsɛ me mma adwuma no ngu mm. mɛsa ɛ menya characters kora na sɛ yɛka sɛ producers bi kɔ ɛɛ Dubai kwan so ebi nso kɔ China wɔn agyae but one man standing. Mm -hmm. Mm-hmm. Oh, wabɔ adwuma. Oh, wɔfa. Adɛ sɛ wɔanya biribi ama wase a yɛbɔ ne korɔ no. Wɔanya biribi ama wase waba na adeɛ na saa yɛyi na wobɛyɛ bi a wo sɛ ba bɛ wo sɛ bɛhwinhwan. Mo sɛ nka mo mo nim sɛ nka mo mo structures bi a mo mpanyinfoɔ mo danda mo ano a nka wofi sɛ nka wɔsɛ nka yɛtwe n'aso anaa. Oh, mpanyinfoɔ deɛ sɛ bi wɔ hɔ na megye di sɛ mpanyinfoɔ no nso so de nneɛma agu akwan mu mmerɛ sɛ mu no Mpanyinfoɔ bɛto nsa afrɛ no. Oh, okay. Ae, me me deɛ me me nim deɛ no no mpanyinfoɔ no bɛto nsa afrɛ no na mmom no wobusaa yei na ɛwɔ sɛ yɛn nso yɛnim deɛ kakra a yɛwɔ wɔ ho no mhm. yɛde kyerɛ. Mpanyinfoɔ bɛto nsa afrɛ no because sɛbi sɛ yɛ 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 yɛaka yɛn mu yɛaka yɛn si asi so sɛ yɛn ma adwuma no aba back a mhm. this time around no yɛmpɛ nkekaawa nkekaawa biara. Wo nua wo feel sɛ yɛtu aduro wɔ mu a ɛnha ho mma mhm. because wo ba yɛbɛkum. Mm, tena wasɔre dɛm. Wate aseɛ kɔ wo deɛ yɛato adu kɔ na kɔbɔ mpaeɛ. So ɔhunu. Ba mene mene sɛ bia wahu biribi pɛn mede sana mehunu sɛ wahu biribi pɛn. Ɛna meka sɛ biribi no ɛyɛ hwan a. ɛno ne hɔ no na na nka yɛyi nipa no pie ne yɛngu n'anim ase yɛmmɔ din mi kyɛ sɛ mi dabi awɔ bi sɛ obi ɔkɔ bɔ din a animguaseɛ bɛba bɔ din ah, wafa bɔ din wobɔ din animguaseɛ bɛba o dabi awɔ bi dabi awɔ bi na nyɛ animguaseɛ na ɛne ɔno deɛ ɔtɔ ama yɛ wonhwɛ sɛ n'ano na ɛɛ madamfo bi a ɛɛ wɔwɔ aburokyire mhm. yɛ a ɔfrɛ me tɔ da bi a ɔfrɛ me kyea me nti bɛɛ week ɛkɔ 2 weeks ɔnfrɛ me mefrɛ no akyea no mefrɛ no a yɛfrɛ no Mr Ernest mhm. mefrɛ no a na ne wife agye phone no bɛma mesrɛ mo mesrɛ mo yɛsɛ mo de adutoɔ nko a o mesrɛ mo mo na ɛmɛ mɛ kumi kunu ma me kɔɔ kɛkɛ no kɔɔ na na sɛ yɛto adu wow wɔsɛ mɛyɛ me me mo deɛ yɛsɛ nnuro nko ara o ɛnso me nhunu bi me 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 ah meyɛ sini yɛ kɔnfo sini mu mhm. Mhm. me mpo no me nsi me nhunu bi mhm. so how much more you nti deɛ yɛyɛ pɛ ne sɛ ɛna yɛka yɛnka sɛ biribi ni hɔ mo deɛ wɔn mu atu adu no momfa wɔn mma yɛn yɛmfa wɔn ngu table so yɛmfa nto wɔn so at least obiara bɛhunu nipa bɔne ni a ɔwɔ dwuma because ɛwɔ baabi a nantini twitwa ɛwɔ baabi a na nkunsunkunsun paapaa mu ɛwɔ baabi asɔre dɛm asɔre dɛm asɔre dɛm na nkadeɛ nti na ɛbɛto collection na yɛakɔbɔ akyiri. gyidie ni hɔ alright um, uh, kɔmfɔ kɔlege ɛba abɛtwa ɛyɛ ne sin na ɛwɔ ha ne ti no afei sɛ yɛdi nkɔmmɔ kakra kɔmfɔ Menua. wode bɔ adwuma na wowie a Mate yɛdɛn eburu, a mate eburu, mate eburu. yɛbɛsan atoa so Meda ase eburu. Yɛbɛsan atoa so ɛha yɛ ɛyɛ Heman Stars Media Emilius Hour on YouTube ɛhɔ n'adwuma a ɔyɛ a ɔde ɛrekɔto hɔ no nti no ɛnkyɛ biara no yɛbɛkɔto but before no deɛ kɔɔ sisi a ne search Emilius Hour on YouTube a lot of videos na egu hɔ no ma bɛnya bi ɛtumi ahwɛ right here on Paulino. Multimedia. Yɛwɔ ha yi a K2 ɛna ɛyɛ sound ɛyɛ sound no. Ɛna mpakyɛ wo so didi sɛ Junior ɛna ɔbɔɔ so so. Kwadwo Kwadwo the Brandon aha ɔmo na handle camera no ɛyɛ biribiara. Ɛna Vincent Vicente de Bosky no no Vicente Vicente so wɔ hanom. Eti biribiara kɔ so PM so na ɛte hɔ no PM so ɛbɔ adwuma paa ɔbɔ adwuma. Okay, wei behind the scene na behind the scene ankasa wonya bi nhwɛ. Agye sɛ ɔkɔ Emilia Sawa na ɔkɔ akɔnya bi ahwɛ. Emilia Sawa. Director Virus mu nkɔ hɔ. Everybody is saying sɛ Kumawood is back. Yeah. Me Kumawood ne nkɔ nkɔ maame da. Just sɛ ɛyɛ hustle kakra bi na ɛbaa kakra. Ana adwuma a woyɛ yɛ yɛ asɛ akwantu. Ɛtɔ da bi a kaa wobɛforo bepɔ, ɛtɔ da bi a wobɛsiane. Baayɛ no asɛ yɛforo bepɔ na na obi adwane. Baayɛ siane nso so deɛ na obi ayɛ dɛ ɛɛba. Nti ana kakra meka no sɛ ɔma yɛnya ɔdɔ ma adwuma no. Na wo deɛ nyɛ koraa wo deɛ ano sɛbi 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 sɛ wo papa ɛyɛ bɔne a wɔmɛka no abɔnten nti wɔn yɛn ho industry sɛ industry yɛ papa because ɛno ana fidi yɛn me after SHS a me kɔɔ poly a mɛntumi ankɔ a me gya yɛ apart from filming me nyɛ biribi abi biribi a me wɔ bi ayɛ film nti me nfa film di agorɔ. Wokɔ poly gya yɛ. Ɛno deɛ bɛka ho asɛm. Nkɔmɔ no ahyɛseɛ wɔ ha. But wode wo deɛ no yɛbɛtoa so sɛ wobɛtwa sin nti deɛ hwɛ miɛntwa sin no wie wowie a yɛbɛtoa so yɛbɛhyɛ sɛ bi pɔle hɔ no a yɛbɛhyɛ pɔle hɔ no ase. Paras! Alright, yɛnkɔ yɛnkɔtwa sin no mmra yɛba a yɛbɛsan ba bɛtoa so de ama wo.